Farmer bad penny, farmer crazy. Okay. Say a quack of farmer in the number, but I don't know. It never be curious, you know, Wadaruma, Messaka said, yes, Ray, say a quack of farmer. People the number, but I don't regret what found the number yesterday. Wadaruma said, just listening. So far, my Wadaruma. But the other source, Mama, and then when Yakish plants a Wadaruma. Uma pine, you know, the show maybe was happening. Then it's now so and now it's usually. Mama, I'm just a phone call for no way. Mama, for yes, and today, come on,
Fafile one. Oh, who's our penny word? Who's our penny? And not yet. Then I had to tell my penny and I said, I'm on your plan. And I'm in the mood. I feel my penny. Yes, Rena to the Kakra. Abranti Awoba. And Chen Oba Bekayam. The cry Bekachon said, Obano, and Brasiana Fabra. Now, share or Hinepaposiada. Dinini. Who did you make it? No, we tratra, or the call you rakisi, when you're not in Temno with the Mika. Won't come cry you. Or spoke of Faba, put in Brewra. Futuka created to me, say, oh, by wouldn't the horse war and send some bebree. You rather, Jay, and then I would train our walk, I will share 70 and on the day, which in a hay. A shear and son. Back over sign, back with those who make them. You make them who crowd won't put a coffee by. What the appointments are, a fake, near Musumin's young. A fairy actually, but in the one and the much you would train, what's Nancy, or person with tears and would be here, you ramp or shame, and may say, I'm part in your penny pencil, or ye to make ye. Yes, she said, no sooner Sammy.
on na no because ne kwa so pepe saa me see and na me dey gudina he o konfa ka bomu na fa bra fie ene wo na wota wo ngo krum abonte so fo kura no a ka wo mo ben je ono se wo ne wo twe kura wo krum ho se kro no ye wo dia na ye wura hwem na wo ye wura ama ya hu se fa man de wo na odi ahya wo nsa no oba so ba be suma mane mesom ne fa so dwebra na kakra sa de atete apansa mi na ahye ne kakra ka bi kire wa adwene be na waba obisra cha me kwan wa me kwan no go wura mane se ne kwan so ma wa kwankyere bibi ba na ye wo ha bibi kire wa adwene no bisa ye se na me ye ne be ye ya kire wo e bro ye so ye nyile be kan wo ne da ko tu wura ni ye wura na ro ma ya ka bi a kire no kresu no se bibi kire wo Bibia ura behia na sabe kan abaruna ba wo ba no so enhye se rumo man so ba wo ti wo tan obi ado ni na mo nye ba nas afa korea Come here, see you and Casaka, two opinion. Opinion over. You are over. Instead, you are this man. But I will do opinion over. What will do with him? Would you know what? Said you are more fit, and I will seek out. Said he, or more with someone of it, my boy, and no good little until that town or my body. Let's go be brave. Say about one man, a woman must. And some baby, oh, and yes, I'm good one. Said you are back in Waha, Brava play one sanity, to get scarce that you pay. And then another woman, the other, I told you, I'm going to be Messo. Baba, yes, let young one. We said, no, we had a low, a dog, a big dog, a big suit. Messo be Saba Wobano. Miss Omotia, we were coming now, boom. No matter back, we beat Nassamba, a beef for the dear map, Nina, now we fell just in the back of Apple, and we move now in your back. The people was said you were pushing us so, and send some more hopa, whatever my woman, or wanting the coming now, now when you're back. Whatever woman, here was your penny flower play. Who know when you're the people? So, that's soon, or Baba no Baba Antuma, no Baba Pinasia in fee. Was soon Papa, also power bay, but was yet to send away in the baby. Or Mr. Penny were playing, Manson watching, and do something a bit, and no Baba Penny, or no swap repair, Obanon, said he, or never at the first to be away the Mamma, not just over, did our home, said your mom, to make a crack on 2 wounded, over the Elfata, no could be a wounded, so the Omasi. Now, we know more so fair, and therefore, whatever we will, whatever. So, about penny, champagne, and you will discover whatever. So, like a council, a branch here, okay. To branch here over. Say, we are branch here over. A baby more better so, the son said, all the committee near also, oh, farming, I want to so. And one among Yaw Penny, a 2 home. Here, Nana, Yura. One also, Brown Brown, a son said, or per se, Chrono to home. A son saw the Chrono shoot inside here, also Chrono, or her simply to home. A luti, done day now. Of rare
Nana Trampinafor, Onina, Kitapa, no, Kanya, SSA, or also Cantil, no so and wiping. No, you have to two home, send me a war pencil or yellow. I saw any old chronoso. It means so, bow way, near Essino, a sense of old chrono, and Yumina, Omiana, a door, to Miss Row, Obama. Your door, you are going now, come home now, boom. Say the way, ama ekroye eni asumdue aba safa na ho na yewura so eni asumdue timisrew eye edwumadie we no edwumadie bia eye mre misrew ebre no so se wo besom a emfa se wo yi wo ho ano emfa yade eni yi wo ho ano ebre ni ebre a ebre se wo besom de omodin se wo ba na ba besom ura esan se se wa mesoma e ho betosini ntimesrawo se ba wo ba no ureni e brebi o beto sa afro bia so tutu amerika de betie enye se ene de na enya ho wo friend do derby dwen de e soma duma ena wa ba no wo ba be tutu mesrawo ba wa no ureni e to na moya e beso wo so ne beso ko mo fo so let's go. I can't be actually no. It can say, come on in, say, and see the being so. But how? On your other is then that can be actually until Samuel, the Lubesi Apatem, the two Accra, oh, and then we try. Yeah, Manuel, my doing my own. Sunday, Nimono, Farman, Yan Nachi, Chapa, and your mother baby at the theatre wall. Some will be at your bell. And I was so open, I am mouse who grew. A Bushami and Sunday Payai. Nina, Baby, wow, deny him. Ne and when you are going out, you know, yes, if you are more, if I'm not paying, or it was a more. Now, some desire some, this over once. Now, when you are your fool, Cassia, I bet you will be a sem. The one that so, as on the so. Nana swap, well, dinner and Nana was so like one see how we see I am. Said you are not as a kind of chess one. What? It's a would tell and what dog. Anything I say, I'll be your mouth for. I don't know what to say. Why not I say I will also to us? That would be a nice old year. Farmer said, through over. Now they've been on Pulido number, baby, or never penisa. To the orchard and what one. Obusua sɛbi oba ne nyinaa de wani wuni de wo obusua nyɛ na bɛka ama wo ɛwɔ asɛdeɛ bra bɛhɛ ama bibia sɛdeɛ mu ɛnyɛ no kwan so no tɔ so kama osom so ɛnya papa yamu bi ebi abɛgyina asrɛ yɛsrɛ bi ma wo ɛso ma kɔte ada ɛma ne nyɛ saa da na ɔyɛ saa na ayɛ abɔ ne ba sɛbi so you are going to that is Rama now, Riba, when you're going to be long as you get you. And you can't say, I can't have a marriage fee. And a double hour, I'm all for you. But you are Daruma. I was now, any of this year, was not paying only now, attention. Martini, the chairman, as you move. But it's now, I said, I have to told you about Daruma. Persuade us in the action. But I'm here to the phone. Adaroma, say the person, one part was in the show. Open up of what or to you. Open up of what to you. And we have a very good show. We can't pretend for the shelter. Open up of what to you.
so mu de si wa ha ne hwedom a etwa wa hia hwefa man wa busuafo una nanom no maame no nyina sɛdeɛ etwa wa hia saa na una nanom samafo nyina nso etwa wa hia hwede si wa ha wɔhene ba da roma ne hyehyɛeɛ na wotrɛ sɛ ne kɔnkron na ko goduro ana ɔde ayɛ abɛdu saa bere ɔde ayɛ abɛdu saa bere o maame fa ma ba pani wa breye pa nsuo ti so ɔyɛ ba kasa na me trase ana me kwa ha na fa ma ba pani de akyire hwɛ busua pani sɛ de ɔyɛ ba ka no wato ana busua pani wɔ so pa wɔ busua on de won ɛna ɔmo nyinaa gyina wɔkyi ɔmo de waba ɔyɛ ba prɛso sɛ mo kaseɛ ɛmdo ha nam sɛ bi kyerɛ ɔyɛ ba so ɔno yi uma wo sha kusa ɔno na no tuo kyerɛ awo no chiko Sir, Mimi Apadi, Medana, and Nana Wacham for Tosubi. Sumpa or Sum Ewa bring us here, and none and neck make Kopu Ampofo, and Baba Betwazo. Mura, and when Yam saw what the Assemi made, men none met him out. Mura, and when Yam saw what the Assemi, Mimon would have Yarada. Mura, me first young woman and Cassandra the Yarada. This one, let me say, Yadian. O frame anopa ewia enumre anadwo da suom mi wura me fa na ntia bi de amerika pa na beba samama me to kwasi ada
away now for you. Go tenacity. Abetre. Si akuna so ayu pabwa. Fama Bapani. Bravo. I'm Shabani. Shall we now get to the farm? We are now the same. Farmer for me now of every day farm. Why about you? Why about you? Daruma, the best friend of you ready, Mamma. I said, Mate, I will not my pine. Say, or body bear winning, I don't know. But so they took for my Bushia movie. Tiema, Yabushia. Now we're going to Emiritie na yewura say obo ba mu hene no sa de to fa my fo busua na show kwa mu da down be ehia ima ye pe ye saka ye to yewura ni no ma fa say ye fa no konkusi abatem ye ko ifa ma ba panim nyina aka ye ho ma ye ni busia ho be busia abatem down me na ebredu se be se wura my pan wase bibi a kire Odaro Masidi manager says self mind. Odaro also plenty. What show money will now. Odaro my red man. So what you want to know? And my woman be a one for my council. My best attempt. And then Odaro Omujin is some of my passing judge. Naja say. Abusapani body bill na fide ni fa. Abusapani kogunti. Kogunti. Farmer. Agate the very say unana. Wow, abusapani. So me de nana kwame ano. Kwame ano, agate kwame ano. Adi shebi Bambi, so ma, ọ̀rẹ́ bá sí ẹ̀wùsá owó ìdá òtí nìyà, orí ọmọ àwọn ọmọ ìwà àdíṣe, lọ́dọ̀ òun. Ọ̀daràn lè lu ẹ̀kúrẹ́ tó kìí àmà àdíṣe, ọ̀nà bá ti rà. Ọ̀daràn ló wà sí ẹ̀rọ mọ́ àwọn kàwé tí ní àtúnṣe náà wọ́n pè é jí kàkẹ́. Máa ní wàá. Onye bakara ụmụ sama na mgbochi. Legas. Why about you? Daruma, better you ras. And Yamu or the Amai, Casabi, Bermuda, Kujana, Kayadi, Yamamuki. Yes, I'm Safin or Washington. Now I feel Ugusia. Mutina, you are my party, and I said, I can't catch it. I said, Mamu, young. A summon I make an young, a summon, a Daruma, a picture of someone. And young papa, and only other cousin. Now we are the no to say, you run taps and then have diet. Now you run tap diet. They met me a car, or I will be. Into me to be a brand of Yama.
It's me rather on my personal city, John Saro, and you want to walk on what she. Whatever Charlie, Madame, it's India and it's Madame. Opinion of the old said, you are the women. Bawa, let's see also about soon. In the Papa, Suma, and you, which I did not know how to tell you what I know how. Let's see, several more minutes. You are down to the Dominion, Yawa. They say, Wobey, almost over. And I'm set some power on an annum, ever so yet. And Lunti, what your home as I did, assume you as a mamma, and him you know. And Lunti Miss Row, Yabo, a Bamwinano, Miss Row, was soon pa. And now, also soon. Na me ka kyerɛ bɛm hina wo yɛ bɔɔ ɛbɛm nsɛm me ka kyerɛ ɛfɛm pie ɛsan sɛ bɛm nsɛm wɔ ɛbɛm nananom ɛba hɔ bɛyɛ amammerɛ ne amane a nia baabi nkɔmmɔ na adi nkɔmmɔ di duro no ɛfa nkɔmmɔ ne nsɛ duro bi mo ano nyɛ gu ɛsrɛ wo ɛberɛ a na wo ma mpanyin adwa so no na wanamo tutu na tutu si baby afibia sesi a uba mpene nja so wanamo no eboye mpene anamo tutu si yi ebe na tutu no enturu bi ma wo ko bi so no twa so na dane de no obi bia ye mpene mesro yewra mesro na o my fine ama minni a wo be wasi bi bi a chiro adawo Champagne, I can say, Farmer, you bear Madia, Sally, Anna, Nipa Party Chirama. It's your net at this age and the Linga now show what you Yama, on Presso, on Sylvie, Sally, or River Champagne, or Sylvie. Bayi, Kerala can be and can be. You catch on say, yes, you I'm watching the answer. It's so Mason. I've been out here to be the Marian and I'm today. I'm more Betty so. Who are black and the beach in a while. See, I feel a woman who is young and money and mamma. A frown now pursuit, a frown now pursuit, a Lucian don't know when you know what your best said you ran was in the answer. Here can you say, and you're pushing in your back. Now, I feel that we are pretty sure was over, so now said them. So, last year, and a fast soon you now some panel and a bit more than this was not true to a crammer come. You are down, presume once the picture. Or about Aroma, said you just in time. Beverly, the Moody, the Kawase, a man watching me for Grand Kawase. Now, fair old baby. Wọ́n ṣe dá yìí nti ẹ bẹ sẹ ní aka ẹ bẹ sẹ ewura náà wà kwan bí aka bí akyerẹ ó yà ọ̀bùràtì a ọ̀wà náà ọ̀wà ọ̀bùsùn ẹ̀dá ètò ọ̀kyẹ́ ní ọ̀wà nti ẹ̀bẹ̀rẹ̀ wúnyà kwan náà ọ̀sẹ̀ bìbí a ẹ̀nà ọ̀bùsẹ̀m sẹ bẹ́ẹ̀ mu no kura no a yẹ̀dí amami a sẹ́sẹ̀ bí bá pẹ̀tẹ̀ no amanneɛ ní amammerɛ mu no kwan bẹ́ẹ̀ náà fa so àbíkọ́ wúra o. Now, she's saying also, I was also sharing in a what you are, but
ba me yin sɛ amane esua ni nyinaa yɛ ebi enti ɔsɛ wo deɛ ɔsɛ ɔyɛ boa wura ɛne deɛ ɔsɛ ɔyɛ boa sɛbi wa unua no ma wo ba so wo de otra yi wo ba wo unua na eba amai tafo fama de kumine sɛbi wo ne na eba enti wo ne bi na mbɛka mutra abɔmu nim sɛ wo ba wo ba yi bibia ni wo no mo a ɛbɛtra ɛbɛfi fama aba ba bɛka sɔ de ba hwɛ ne ka asɛm bi wo ka mutri bɔ ho a fie ba ko bibia ni wo a mutumi hwɛ ka tutu bibia ni wo a wohwɛ tumi yɛ ɛma fama yɛ tumi pida wo ka mutri bɔ ho ɛkoro so a mo primochi da ni wo yɛ bibia yɛkɔ ebi yɛkɔ da ni ko bisa abewa na mo nya abewa ɛsa adwene mo yɛ miɛnsa mienu kɔfa na ayɛ hyehyɛ tietietie twa wo de anomu awasa wototo mo nneɛma yi na nkɔlaa de hyɛ na wɔakyi no ɛnyɛ kuro so kokora de ma mo na kuro no so ebu mo na mo mu yɛtu na mo wefa ha na mo ntam nsɛm na ebi o sɛbi na mo yɛ ha na ama ma de hyɛ sɛm so na ɛtɔ si mo mo sɛbi kyame so anim ɛne mo nya wo kɔfo eti ɔsɛ wo hwɛ nyɛ sɛ bi a me na yɛ pɛ ni yɛ bɛ tumi ɛba wɛ dabi ɔso ɛne abotere ɛne afama abusua no sɛ bi wɔ ha ne nyinaa mo ka mo tiri mo na mo pɛbrɛ ɛna wo gya deɛ wo yɛ a wo nya adagye wo pɛbrɛ mo mma mo dwuma twitwa mo ne na mo sɛ ɛso adwuma no bɛfa ato mo so na mo bɛfie hia mo na anyɛ tietia yate aka mo biara mo hwɛ na mo yɛ ne mo nyɛ kama ɛna bɛn mu so ɛhɔ nsɛm de amu wura bebrebe no ɔbɛkyekyere ɛde ama wo ɛdi ahentene mu deɛ ni ɔne ba ɔdaroma sɛ abusua nso mpɛnti wato anammɔ wato ana na wahyɛ wɔn animonyam na nnɛ faama ahema ɛne wadaroma ɔbɛkum yɛn nnɛ wahyɛ no animonyam na aso bɛn mu yɛn so ɔwɔ gyina ha busuapɛni wɔ hɔ adehyɛ no nyinaa ɔdaroma nyinaa na ɔwɔ si adaroma wakanya nuosi bichio hapo wadau wasende na kama mtu na si makwani nuosi bichio Jean so the only basi ya kusema mti asie bemudie ko tufu ha John. Nanso, ono nam de ni fira se, ti meka bibi a kire no. John, o say nansa ono odo na ebo kase a obe muti, obeka bibi a kire. John, o firi akwa. John, se farmer ana o tie, farmer o firi. John, o so firi akwa farmer ana woko. On kan se farmer kru ndi me farmer no. John, o say farmer kru no fa share wasa. John, farmer kru mi be kru hene. John, I said, for my good dear, or the man be coming, so you could man. Union and no one I may show him. John, I said, for my be coming, Union and no, Union and no, and Monamsen, a big association. A child, John, any farmer, not the number baby. John, and you mean John, I said, the blood de Mauron and Conco, Danilo, searching I be a banana and be selling farmer or Pensa. John, you could soon age a Juma being community Juma on Sumanati as on way no one can say only farmer you could talk. Can I say? John, as a farmer, you could be coming out, and also a mountain that sells only farmer you could put it a can bear with our show. John, you never say a bear with John, so can I say, I almost find. Already do commode. John, or maybe John, see a man Bermuhin or Tracia, Bermuhin or Ma. Mention Akramako with you mention Kobe. John, or say that you will be sending your corner of our grana with the Chinko. If you have Bermuhin or Maha. John, so I said, you know, she will be your Fia Grano, Oba Grana, and yes, she should say, Omaha. John, some Cassian assume here. John, so we move anymore.
na kyerɛ sɛ biribi kɛseɛ paa emu oduro ɛna apagya bɛmuhina wode bɛmuhina ma wo de ɛde biribi ɛde wo bɛfia so me a mehwɛ sɛ farmer anaasɛ deɛ aka no bi ɛna me a mɛpɛ no mɛpɛ baabi ama no John na wahwɛ na wayɛ ne bɛn John ɔde abɛsom me a ɔnyɛ abotrɛ mɛhwɛ na mayɛ na asomdua ba John ɔsɛ hyehyɛ wɔ hɔ a wɔ ɔkonya no ho ɔbɛhwɛ sɛ farmer ɛna ɔbɛhwɛ na wayɛ hyehyɛ wɔ hɔ na wapɛ asase bi a wotumi de ahwɛ na de abɛsom no anaasɛ baabi foforɔ koraa na sɛdeɛ mu ne bɛn ana wɔkyekyere no deɛ mede bɛma no no John no na wobɛdidi so ɔntra John ɔsɛ deɛ ɔde bɛma wo no ɛno bɛpɛɛpɛ ɛna hwɛ so ɛma no ɛntra John aberɛnya ase bɛn mu John biribi na firi soro bɛte bayerɛ ahoma mu John anka nyɛ nie John si abrenya ase bɛn yɛka biribi ɛna firi soro abɛte bayerɛ ahoma mu n'aka yɛ sɛ deɛ gyina ha a yɛhu ne sɛ deɛ mu John menkasa bebree John mene no wɔ nkɔmmɔdie bebree wɔ dɛm mene no wɔ amanyɛ bebree mene no wɔ nkyekyere a mɛkyekyere ma anaasɛ bɔde bɛkɔ baabi a mɛpa ama no sɛ ɔntena John so deɛ nam sɛ hyehyɛ bebrebe wɔ hɔ na wɔmmɔ ɔno nti ɔno wɔ hyehyɛ bebrebe wɔ dɛm ɔno wɔ tutuya ɔno bɛtoto kɔmmɔ bebrebe a wɔwɔ sɛ ɔno di ɛwɔ wɔ dɛm ansa na akyekyere no nyinaa ma na ɔde wato ano na wahwɛ abɔ mo bɛrɛ ma John nananom na mesrɛ seesei John ɔma no ahoɔden John ɔma no nkwa tenten John ɔma no yɛkɔduro John ɔsesesei deɛ baabi a wɔduro no nananom na wɔsrɛ wo sɛ wɔmmu ahoɔden ɛne akokoduro yɛkɔduro ho ɛfɛ gyina mu ɛfa hwɛ de dɔ ɔde ma wo so no John ɔnka hu sɛ deɛ meyɛ biara sɛbi aberɛ a me papa ɛnim sɛ meyɛ nti na meyɛ John ɔsɛ deɛ ɔgyina deɛ ɔha ɛsi wɔ ha nyinaa sɛdeɛ mu ɔbɔ ne papa ma ne wɔrema ne deɛ ɔbɔ so biara nti wɔhu sɛ bibiri a ɛnɛ mede ma no no John sɛbi agya nsa wɔ mu John ɔsɛ hu sɛ de ɔde ma wɔ no ne papa ɛne mu na wɔni ne ni John ɔsɛ titibrɛ ne ni bibiri no ɔma ne hia no ɔsɛ ma saa dibrɛ no a wɔn ne mu nyɛ duma o na som yie ɛyɛ afɛfɛdeɛ John ɔsɛ nyɛ afɛfɛdeɛ na kyerɛ sunsun na de biara na ayɛ sɛ ɔde ɛhwɛ wɔ mu na ɛyi ase na ɔyi akyina mesɔre sɛ merekɔ bɛn mu a John na sɛ bi mede anibere na ɛba John sɛ ɔno ɔhene ba sɔre ɔma no mu sɛ sɛ ɔba bɛn mu a ɔma n'ani ka so koraa ɔba no ɔba n'ani bɛn paa hwɛ yie John menka bebree nkyerɛ no John ɔsɛ ɔnka bebrebe nkɔmmɔ bebrebe wɔ dɛm a sɛbi ɔno ne bi ɔno ne bebrebe wɔ dɛm John ɔbɛhu sɛ megye ne nua panyini nso ayɛ no ɛnyɛ afadeɛ wei na mede faeɛ John ɔsɛ wogyina ɛberɛ a wɔregye farmer ne bɛkum hene so ayɛ no sɛ ɔhu afadeɛ a ɛwɔ no ho sɛsɛ wogyina ne wɔhu afadeɛ a ɛwɔ no ho a ɔde fa ɛno na kyerɛ akonnwa a ɔbɛforo no John sɛdeɛ teɛ ɛno ana kyerɛ tumi a ɔde ma wɔ no ɛmu duro si bɛ esi tie bɛn mu ɛnyɛ afɛfɛdeɛ John sɛ bɛn mu nyɛ afɛfɛdeɛ ɛyɛ nibere sɛm ne yɛka no ɛyɛ nibrɛ ɔma ne mu nyɛ du sɛ ma mu nyɛ du ɔma n'ano nyɛ du wɔyɛ anomum na mu ano nyɛ du paa na ɔma ne som ɛhia no nsomso ma ne nsomso nyɛ akɔdɔ sɛ nananom hyira ma no John Daasɛm. sɛ ohyia nananom ɛhyia ma ɛbɔ kaseɛ ma gyina ne bɛdi akonnwa ne sɛ Dako Ampe. Dako Ampe. Kayı Dako Ampe. Na bibi, dame kalı bakıyor. Hep
Now pump him. Now pump him. So Alpha or Vitina, to a Wusian, Farman, Chronomudom, and what Pigusian, and Penfour, and a collar, addition 9 man, Farman, Diplo, and Nanadia, Sibyl Kumini. Our Nina, and then we will try Nanata for him, our house, say, whenever Chapin, none will be ever handled. And now, here was was shout or mount to me on my way in Birmingham. Sally, Birmingham, the word papa. You know, I'm another back to one question. Whenever so no war, shall every day or them. Now, all man, ma, bear moon and some. So much development of the who are manning and mammy. Let's see a year, papa. Never one. We need to be out the Kaya or they don't work as here. It's in Marina, which is here. I'm quite cheap. Not Shannon Bell, not Pohon by, a man who not dancing, whom we are over as if for the metros. Also, I know need human. What shall we suffer? I don't know to show. The last is after one of my division. Whatever I can see. Me, da Quampim, I'm Midikine. Sham Ohineba, Shame, Mr. Ohineba Quesiada, Meka. Sumidia, Ohineba, Ade Ashame, and Munyam Kessia, or de Ashameno. Mema, Nanim Emguasi, the Biarada, Mesomono, Namadimi Huni. Misaya, na misai sreyare. Da biara obefrebe, eye anopa, ewia, anumre, mendan machima woda. Dan machima wa, eto kwesi ada. Yeah!
Whatever chairman, the best friend of the room at the FEFA, or his by my friend of Pastor, is a point of view. At the FEFA, where your man, far my two, our you boom here. Aruma, or anybody, John Powell, Julia. John Powell, Julia. Sinam. Whatever, poor one dear, what Aruma, Sinam, pen to you, whiskey. That's what I was saying. Or him about a child penny, or Daroma, the poor one dear, Shinab, Pentu. Aroma, or him about Yami, poor my dear. Or him about a penny for poor my dear. Or him about a mile penny for. Or him about him for. And this year, who am I dear? And this year, who am I dear? Abusua Penny, who am I dear? What about driver? What about video man? Who am I dear? What about secretary? Mana farmer include our you go here. No, by ya, Why about you? Best day, I'm going to send a dollar with young child with the share a farm mine. Won't come here, what I will do yesterday. So find the one that I see. What I will my bam, I will free farm my Abusium. Wadaruma Ohineba
Wadaroma Shana Pentumienu. Not Irabua Madia, and they can follow you. Wadaroma Ohiniba Echa Penini Wadaroma Nebua Madia Wadaroma Shana Pentumienu Pentuba Wadaroma Wadaroma Ohiniba Hemkwa Wadaroma Wadaroma Ohiniba Busia Penini Wadaroma this year Wadaroma Ahima Ohiniba Penini Wadaroma Ohiniba Chiame Ohiniba Secretary Ohiniba Driver Ohiniba Video Man Wadaroma Ben Ohiniba Ben in Obayala No party. Kai. Two for the battery. No police, no soldier. Now wire. Let's sign. Kai on boa. One side to rubber power. Banku Yana Wood. Yeah, mania passing at your fast. No police. No party. Do the Adriana go to for a bit more for them for blow. What? Oh! What's this now? Olha, vai assumir. Vai bapiar. Dia passa olha lá. Vamos beber algo. Não sou eu, não vai em quá. Bremen. Vai passa olha. É já se trazer. Thank you.